na fedia me ensem we no eye me nwanwa kakra kire se de ntima ye me nwanwa kakra ne se oman ye wanimdifuo pii aye won panimfuo pii da bia ya na meka me se oman mra kunu no aye tro ye no ye wanimdifuo tena se tro sa amra no se ebi afiri mu kokora no kakra bi na afiri mu ko dom na aka ne nyina atiase emra ni ye de bu man no na eye den na afedi emra no ase ya chemu mienu de wo fom no na yesum ne mum de kosoro ne de yemfa ho hwe Ghana ha ade ba ko me hu se emra ye de ye adwuma no ye de mra ne di agoro ne ya hwe ye nso so a ekoba nyina ye se bi akrachefo binum ene ha oman se nya akrachefo binum a e kana fredi oman ke be ko nanim sanse enkrata atwotwo na ekuta wo mu no eni trodua na omo tro no omo wode omo de ye adenti ene ye nyina ye nim se sampa ewura ene wose nipa wei ene na busua yi na ba ye yini de na breme ene American constitution ni nyina wo mu kwa ya fa so wa ye disi hene no eno nti na ya na metranse ana eha me na ye me ya se etidi akoso yi se o man bi kura gina ba bi obesere ye se ya mamu woni kura na ye ebu no emre kuni ni me ye mu no eno nti amasa ampanimfo na tro sa amra yi kura no se na nei no wo mote ase asabe se ni ye besi ebebu wo mu hwenim dia wodo de tena ase tro sa enwumai wo se famu bio na ye de wo se ye de ye ni hu na se na fodo obi ko twa bode yitu de nitum bode keke ebi kura so na kom na de ni pakro obi ko fa akoko a yesi emfie mienu mfie miensa obi awie dibre ena dibre no so owia no ede awudie nanam hwe nipa dodo asabe wo mo afiri mu wo sampa nipa dodo atonyure mu wo sampa nipa dodo aprepra ewo de sa nipa yi a wo no fra no ho se krono ya ne dia no enti yete wo no mo hwe e ma sa ne ma wo se koso sabi nsemfunu sei yesoso sa nsemfunu we sei so wa ba wa post from panifo ye wo soja from panifo ye wo ena ma mini ane kan ye wo councils bebrebe ena wo krum ha enti sa councils no mo wo hefa enti na ekoso wo man we sei mu na fedi a mini kamia ye se sabi na nanum bi soso ensan moa na nanum bi soso moa ebinum chise kire sabi ase eye wo mo fe eye omo nko a na fedi a entimi nkoba se sabi senka asi ewo ba bi fofo aka na no be na de so obetena wo so obewe na fedi ansem bi ho no ya na ha adwene so no eni ma ekoso no eja sense na fedi a ya de bi ya se hene ya fa amane ne amamra kwan so eni ya yi no kuro ya ne dia ebinum te ba bi gina ho no mo kekansam se wo mo akoya investigation 98% ene pe abranti ya wo no ya ho so wo hene na me tra de bi mu ha hwe amanyosem eni sabe ahensem eni ho ayibia ye no mo ni asem na de ntimo me ka sa ne se ye fa mane ne amamra so ne yi obi a enye kuro na wo woto ho no mo se wo percentage o adehefo akuro ne yo mo dia mesere ni pamu tie ne ye tima obi nkotena ba bi nkoka se ye bisa se ye ko bisa omanfo no emu 98% se omo pe eye Sarmmodua bi ama se emu no tu na aka no ene se omo pe sangbajafra se sa tu na se omo pe sangbajafra no omo ene kire se kuro no omo pe kuro ni ye enu ti amanyosam ene ahensam emo bra ya ka kire omo se ensam omo ka no enye no kure ena se corona de se fone nko na se omo pa omo de se no ena mo betena mo mo se mo mpa mo betumi yetu akọ se corona nyamo dia etu ntimi meka nkyerem se wo fi ba bia betena obi krom na de se ya yi de se de na ba se de akonya ama no a wotu ho no mo se wo asabe wo ne kro ba bia bi humre ejina ho no mo se wo no wonti ase efrihifa da ben ena amanyofo ne si hene da ben ena amanyofo ene si hene da ben ye kwa akosi na ye investigation ana se ye ma nipa abisa se kroma no omo pe no na se omo mpe no enye mu ye di si hene ye si hene fu bajam di siem ohima na wo hene na kire de wo pe na woni abusu pani agene ho na akoto man panimfu anim na man panimfu aka ho ye de akoto jasefo anim na jasefo re ye de nakọ akọkire na ye de na diade enu ntima obi ntima ba bi nka se ye de percentage aniama ekoso na akrachefo wo man mu ebinum ha ya dwene se ya hwe ni ye na se agi bomu a ehefa na nipa efa
oh ya twa ma bibia siasa ansa na da bia ho eya na medwira de bi ho aso man no ye hia mo jadodo ana ne sa mo jade ya de yedai mama ya fa to bi se bia ka kwanya sei ka kwanya sei ka ne be se ya da ho je se ka bom wani pa hu ansa ne to mirika asa ne ma fa ye ni ade bia asa fa hu se wo se nipa ha so ye no ye mpa no ma imu na asa de to de yi ya ne de ansa mfata eno ne ye na afridia enti e mesere ye mpani fo se eya ne ye de tena no mo asa bia buru se bia so ye mpasi ye ni se bia mpani fo be ka sasa na mo no kure ani ya ne pese yeka enti Sampahene fo no se sani ye se ne sesese na sani fata ne se fata enti ye mesere se nipa no wo ye ne ho se bia buru se bia so wo ye hene wo no enti ye chile ye ye china enye ye wonye de bre enye ne yeso obi afa de bre na ye china de na kwa akotumi nti wo no de o so se bia buru se bia so ye chine bia na